Yo said ye can no ma bi wo a uja be ma be mfi dukura ohunu ye. Uja be ma ne se ono aduane. Na omfa enra oyire na no aye ene wo so no a. E be ba no udi a eni. Wodi Emema ni mu ebinom dudu ono a. Dudu ono a de enye de sede. Sa no nyame Adofo ye mama kwaba ediba the kingdom of Asante menhia eso. Ene ye da sonko a yetu esi ho ama mma nyina ewo wiase afan na nyina. Mame nka masembie. Nanka onyankopon abodie mu no mma na yeke etiri kra. Nanso ene enti sa ketire die nka nitimi ye ne de pa. Na hwade ye se oba totu a etweba madam. Nanso ene mma yetutu a etweyan dem. Hwade bi nso senka oba ekoboka nka mmema na etu amayen. Nanso ene ye boyen ka yan kasa na etu ayeka. Mama mfensi hansa. Ene ye ni teacher kantanka ebetwetwe mma ho nkomo. Prof, ye mwakwaba. Joshua ibu. Yo, emede se ene ye emada eda yetu esi ho ama ema nyina wiase afa na nyina. Na wo nimdie ewo nipa asetena ene amamre mu nso de emede se ene wudi ma ho nkomo de. Na theme a omode to ho for afi emada omo say brofu mu no ye kan say breaking the bias. Breaking the bias. Brofu beka bibi kakra afa breaking the bias. Yo we de nga de ba twi mu mame anso mame a me hwe se ebetim de akotwi mu a. Yo ene se obroni si breaking the bias. Breaking the bias na je se ekwan be na ebefa so a enoma ye yetia ema no. Ye bebre na se ana ye be yefro. Okay. Okay. And no any breaking the bias. Okay. Bias kire se ye niam bi tia ma na ye nye ntia ma. Okay. Ndi na ye se asenefa. Okay. Na che se ye ne ma setre mo no se pepepe ye. Se ye mama ne ma so ye ma ye no asenefa. Na che se yimu ya abamu. Yo, prof en ye kan yimu dia na che se nipa asesena mu die wo de fa bebi an yimu wo mo. Yo che se wo hwe bebi ti se yesum mumpo. Eya na emema no ye momu die ni mu sen ma no. Etisa wo baby bebre ana baby pi nanso baby wo ha nipa adwene mu no ya na entiase aba. Okay. Baby so wo no ma entiase enya adwuma. Entiase enya adwuma ne se ema no angasa ye de saade no wo mo no omo nyintu mu so omo penisa. Na baby wo de a omo na age atum ma no na ahihye se ye penisei enwo ho sa amaye eba sa de a ne no ye nye bibia nti ama no ebi ne asoresem anase ye fam no e fam se honhom musem ye abibifo ekwan ye fa so esum ye nyame na ekwan ye fa so sum ye nyame no so oba bibifo asetrem ani titiriu yen akam mamu de ya na ema no edi mu tintimai pa ema no eka ho na ye hihye enema bi onum eboa wo bibia mu na eba se ye se bia aha bia ye mfa oba wa ye bra ana wa mensu eti nkoho na se oba wa ye sa bra no ana wa mensu eti na ekoho a na brono aye teso no ana o maya etimu no ye nyina yetu anogu no so a wonam ho na obehuna
wohu no sɛ yɛyɛ biribi atia ɔbaa no nso ɛnte saa ɛyɛ honhom mu asɛm a ɛmaa nankasa gyina mu bi a ɔmo agye atom ɛna ɔmo se ɔnom ɛyɛ bra no a ɛsɛe nneɛma honhom mu nti sɛ maa no agye atom saa na sɛ yɛbɔ ho ban a wohuna mɛnkɔdwen sɛ yɛyɛ biribi atia maa mmom ɛno nso nkyerɛ sɛ yɛnyɛ biribi ntia maa ɛyɛ wɔ nneɛma a ɛno nso yɛyɛ a nyɛ no kwan no ɛno nso yɛde tia maa na kyɛ sɛ mete ase a na yɛba ne honhom mu deɛ a ɛyɛ sɛ yɛahyehyɛ ato hɔ a maa yɛate aseɛ nti no na ɛnyɛ sɛ yɛyɛ nyiyimu daabi ɛne yɛnhwɛ no yɛ daadaa setena mu sɛ wofa no sɛ ebi ahensɛm mpo ɛyɛ a na ho sɛ mmaa no wɔ akyiri kakra na mmarima no wɔ anim ɛno nso ɛte sɛn ebi a deɛ wohwehwɛ akyerɛ ne sɛ ɛduru sɛ ahennie mu a mpɛn pii no mmarima no ɛna ɛyɛ nhemfo na mmaa no nso so deɛ a wɔn ɛyɛ no bɛrima no na ɛdi anim yɛn yɛaka amammerɛ mu deɛ yɛnhunu sɛ ɛyɛ nyiyimu etia mmaa no ɛne sɛ ansa na wobɛyi ɔhene no ɔbaa no tumi ɛna yɛde yi ɔhene sɛ ɔmɛdi ɔman no kan na saa mmerɛ no na yɛyi ɔhene a yɛyi wo sɛ woyɛ sogya panin a wo na wokɔdi koa no mu enti obi a yɛyi wo sɛ kɔdi koa no mu no ɛnyɛ adeɛ a ɛɛdɛ yɛ adeɛ a awerɛhosɛm ɛna yɛde ahyɛ wo bɛrima no wo kɔn ɛna yɛsɛ kɔkɔdi anim na mmaa no mmom ntena fie na mmaa no nso a wɔtena fie no nyɛ sɛ wɔtena fie sɛ sɛbe nka wɔn ntumi nkɔko no bi wɔn bɛtumi akɔ na nnipa ntetee mu no sɛ nkwadaa wɔn nyini a yɛa na wɔn maame no ɛna tumi tete wɔn yie wɔn te wɔn kasa yie wɔn kasa a maame no ka no na akwadaa no esua abadayɛ paa no yɛa na firi mmaa no hɔ kɛse ɛba nkwadaa hɔ twɛn sɛdeɛ mmarima saa na nyame ayɛ no ne sɛ nti yɛa na mmaa no ɛbrɛ ɛwɔ nkwadaa teteɛ no ho ansa na nkwadaa no bɛnyina no mmaa no na ɛgya biribiara ma wɔn nti yɛsɛ mo nkɔko a na sɛ sɛbe ɔbaa a wawo bɛɛ sɛ abosom nsia na yɛkɔfa tuo hyɛ ne nsɛm so nkɔko a na yɛkɔku no a na akwadaa no mo hana bɛma no nofo nti ɛnɔma no bi wɔ hɔ a yɛnyɛ ne sɛ yɛde tia maa nti na yɛyɛ no saa ɛyɛ ne sɛ nhyehyɛeɛ a mmaa no anim sɛ ne kwan no na wɔn agye atom no nti ɛna ma yɛyɛ no saa nti woba ahensɛm mu a ahennie ɛyɛ sogyasɛm ahennie yɛ asodie kɛseɛ ahennie ɛyɛ kɔdaana sɛ wɔwɔ yɛde ɔman no nyinaa hyɛ wɔn nsa ɛna yɛse yɛ maame nom yɛ soa nom yɛ nua maa nom yɛ mama no ɔnom mmom nhwɛ yɛ mu na ɔmo nyi ɔhene no ɛmfa nto yɛ yɛde tumi kɛse no paa no ama tumi ne kakraka no nyinaa wɔ maa no yɛda ase prof na yɛba no amanyɔsɛm mu nso sɛ yɛhwɛ yɛ Ghana ha a mmaa a ɛwɔ amanyɔsɛm mu koraa nnɔɔso ɛyɛ mmarima na ɛka wɔn hyɛ anaasɛ mmaa na ɛnka wɔn ho nwuram anaasɛ nka yɛmfa biribi te sɛ kota bi nto hɔ na yɛmma mmaa ne kwan anaasɛ yɛnyɛ ne sɛn na yɛyi ama yɛn baabi a yɛbɛfa biara ɛsiane sɛ onyankopɔn ahyehyɛ ne sɛ mmaa na ɛwɔ ɔmo ne mmarima no na ɛwɔ deɛ nanso ɔbaa na ɔbɛnyinsɛn abosome nkono awo atete ba ansa na ne ho akyene ama watumi ayɛ nneɛma bi no ɛba saa ɛma mmerɛ a ɔmode yɛ nneɛma no ɛso te pii ɛwɔ yɛn abibima mu ha ɛyɛ aborɔfo afam no deɛ broni baako atumi ka hyɛ me de adeɛ ɛfrɛ na awoɔ mɛngo bi wobɛduru yɛn yɛfam ha no mu a woyi mmaa bɛ sɛ apem biara na woanhwɛ yi a wonya mu mmienu a ɔbɛka sɛ ɔno deɛ ɔmpa awɔ ɛyɛ adeɛ a ɛka yɛsu ne yɛban ho ɛka yɛn teteɛ ɛka yɛamammerɛ ne yɛamanneɛ ho de yɛamammerɛ ne yɛamanneɛ no ɛna ɛma mmaa no ntumi nkɔdi nneɛma bi anim
Nti enye se nka omo ntimi de wo kan eye amanyosem no eye nwoma nim na ye de ye amanyosem nwoma no nso e ma nso omo nim pa ye boy ho modern ha na mmom emre a ombenya e de aye bibi ebi kura na jo da suom asese wo mkoye bibi o jane baketwa ho na wakoye saade no ndi saade amyama emema no nko na omo no kwa yata wo machi eno na akofa eno ma bi a ayese aye ne ho se ema de yepia wo mugu nchen yenye fam ha de nkanye sanity oba wo be pagya wo aye wo niema se ade ne yere hye wo nsa wo betimi aye no yede ma sa nti prof na ye ntwa kota bi nto ho se ye fa mema eduonu ye fa manso eduonu nka ho ana ye nhye ne sen yo babifo eye ne sa na emra o ye bibi se ye twa bibi ato se ema die nie mema die ne no na o ya ma trimude bi akoba trimuda ekoba ne se se me de metimba bi enso hwe kra na ye ya yese ye de ebi a anase 100% anase 90% ne de Ewura University me ma ye obey na minya sister yese yemfa no ene waye saade a na menyire me ho se de be ma bayire no sa nti se me kokoye medical doctor na me de lower grade anase grade a ye hia se obi di besua de ma nya no na me kosua me wi a me nya de nti oye kota no a me madwene no de ema no editrimde bi beba beto wo so ama ba bia se wo bo omo hu modern koduro no ombe gugu wo ho na oye ne se oyire ho a na wo kra ye kan ye o ma professors yes ye o ma doctors ma akese a de bia omo no betimi aye no me gina ya kura bia na mentimi nye no ye ko school na ye ne se oba no utinkura a watwa nti nka ombetimi aduru ba bia omaduru nti no ombetimi aye nti hia se etwa bibi to ho se omo de omo mfam sa anko nya ye nyina na yenye yo ene na ema ye nsempa na che se adisua na wo se ye pia ye ho ye timi ne mema no ekoye nim na ye firi ho a ye ba no ye dada adwuma mu obi wo ho a wo ye oba wo kopa adwuma na asem obeka ne se wo ba kra de ye befa wa adwuma mi afi na ubenyinsan akọwo eje adwuma na to ho akwa aba enu nti no ye befa be ma mum obi nso beka se o adwuma yi ye peda nneoma emu odu construction ye sein nti wo de oba no twe ho ne emfa mema mrem na no nso se ye nyimu o ana prof yo ewetimi afa na nyimu wo baabi na atimi nso ahunu se nyimu wo baabi se epo se empo nyankopon bo ma honam soronko na obo mema nso honam soronko enti ade a ye no se emfa ne se wiase ball aye boy enti ye de ma ne mema fra so mo nyina nkobo ball obi abone de eduru ba bi a esese ye chemu ahodensam ene ye de ya ene na esese ye chemu ese jan ahoden na ese ya adwene de a nya se ye bechem enti eye emfa ne se edansie adwuma ye mu no ye wonwuma bi ho no mo a sebe nya do wo ka se oba enko budua nchinua omfa kuma no nko gina dua ho na omu a obetimi abukura ebi a ode ade anka ode na ansa beye no ebi a ode bi ayi bosume ene beye ne santi ye pe obi a amana bubu nua oba ne be ma ba ye de be ma be ma ye be obi amana apagya no ma emu odura
oba ne bema begina ho a ye de bema bema no ye mfa ma bema no se bema no nim nyansa eche oba no nti na mu mahodin mu de se ye po se ye mpo nyankopɔ bɔ mema ahodin sononko eche ma yo na prof na ba ne se oba bi ko page ma na ye ka se oba nyinsa akɔwo eje adwuma na to nti ye befa bema no yo adwuma kro na kire so se emfa ne se adwuma ye de adwene na ye de ene obi ka saa na oye nyiyimu efiso oba no ebetimi aye ena ayi oba na owo no ongumfa so no nkwa ne dia owo ama omanmu ni nyina enti ade a oba ye de ama omanmu ni nyina de ese so na sene agina baba na otimi ye enti se yekofa se awo ena ye de ye etia oba no so otimi nye bibi dia ena na entwa yie kire se ye pese kire se ema no enye wo madwene se ne omo nso omo nwa na so omo yo madwene sa nso a enipa a wo wiase no eso betia akutu emre bi a ejire se ye ho hwa enye yie enti na edu saa de no a kane se na yemfa ema prosi yemfa ma soja yemfa ma fire service yemfa ma no ma bebre mu ensisi ye hu se ema no etimi ye ba bia ye hu se omo etimi ya adwene ne de ye na nya ahoden no ampa no wa wo be ko bia no utimi eye ho nsohwe enya ho abodin ko ade a ye do be hwe na prof yen hwa ade bi wa o kan tete no na uhu se oba ne ni kunu ekwa afuom a wo mu fie afuom ba oba ne so nioma no akola hye na chi na be ma didi da chi ekura ne dade ye yedu fie a ye se oba de ne tena bre jade inti no oba no edwumadie bia e wo jade na se ye ka se ye hye maden na edwuma mema ye yetimi ye bia na eno na kire se ye bre mema ase ana yo ewiase se ye pe o se ye mpe o njichemu no angasa ho dada ebi na me ka kire o se ema ya wo ka se ye kwa afuomu a na oba no ne ba hye na chi no so niema na ayi bema nde ne sekan eda ne ko se wakwa afuomu da na ono maame no papa no akwa afuomu da wo hu se enye saa enetie na modura afuomu ho no a adwuma dendena wa afuomu nyina no bema no ena eye adwuma no a oba no so ye na dende na nso enya hodensam ya ebema wa bre ama ye se wonam kra na wotonko ema ne de ne ye nkuma na che se ye kofie dia oba no ye kofie a ye kwa afuomu o ye ba o ema no dikan na mema ne di ekire na ema no so ne ema no ase ne se ekwan no aye nam so no obi kura betumi akota nwura mu abehunuhuna yen na se bema no a obia epie firi nwura mu so ne e de be tintam mu a bema no ne be kon no na so so ne ema obeye den na watimi atwitwa age oba no a ene ne ma enti o yire no ma no omo no so no ma kakra oba ne de no emu odu che nkora ne de oba ma no unkura hwe sekan ne kura wa na tuo ne kura wo ena wodi akire ase ne se bibi pie o manimu a wo betumrika ere sekan na akokko ama age wo yire enti wo mo anya ne saakwa ye kwa afuomu no kane ye kwa ubohu se emema ndikan na ye jama na ofie ansa na ema no anu de sikentemu wonum beba na ya do anase ya adwuma abre na wo de aduane na abre wo ba ye didi wi a na ya san kotoa adwuma no so na oba no nso afa ayi okọ dadam na okọ pe nkontomre ene mako ene ayi enoma ye behia na ofie adie etore bi kura ya man dikan e wo fie eba noa aduane no na me ono ba ma na sebe wakotare dua ho abu dua kakraka ado abre na mo ba no a
a friend is saying mobedu ye no a oba no uko jare akoya aduane no enkyere se ode anya di o din na ye kakra ansa na yi bre no ano aboa ne se nti ono okoye ne de gidi no awaba no o timi kwotena dame ase na oto dame na ben oba no wo jare na wo ye aduane na owia odi awia omo ade sanso a de sese omo eye enso omo asan akoye eno nso ahoden no ha efiri baako na akomienu na akomiensa ye cha obohu se baako ahoden ebro baako so esaya ahoden kese chen baako ndi ba sa de ese oje na home kakra enti saa no ma no bi wo ho no mo a obroni bi efi ni krom no obehuna wonte ase da ade nti ne yakwafuo mu aba me no nyina na koye na yekoba ye me wo jare enu aduane etwa ade abesi wani mu ama wadie ade na oni mi nyina anko jare nti yekoafuo mu no ye nyina akoye adwuma paara nti ho na wa besi masem bisa etoso no so sese ni ama asesa sese ye so ya no pa oba apie na ba ma apie ba ma de ba na oba nso de aba ye nyina ye hwehwe abom nti na chese efiade yo no ye nche mpepepe ana yo said ye kan no ma bi wo a uja ba ma ba mfi dukura ohun ye uja ba ma ne se ono aduane na ayi onfa enra oyire na no aye ene wo so no a ebeba na udi a eni emema ni mu ebinom dudu ono ade enye de sede saa na onyame ahihya de neema enti ma no angasa nim se we de ye nimye che mema no enti ye giaye ena ama na ayesa na no nso nkyere se friends emwa woyire wa bra ayi ono ebre a wonya duma dindin bia mema no eye so na mmomre bi wo ha ye chemu ye ne se emema adwumanie o kan bibi se obi ade ba sisi ya ye nhwe de ye de ba no ne kese emani de ni bu esen mema o dodo asem ana ye ka well ti ye kan dodo asem de a oba bi wo ha ogiche ne kunu na oma ogiche ne kunu no ana okoye adwumaden ede sika kese behwe fie no ema dodo sen na timi koye adwumaden ye kan concrete adwuma ne ade no kakra bi oma ko school de adwene mu se de ye kan no omo no de no oba no ko school du akira otimi gi chen be ma na otimi ne jepe na emom ni badodo sen na di school ekoye adwuma ye hwe ya setena mu abahun se dodo no a ya hoden anwuma ahoden nwuma nso de mema no ko no broni wawu otam to no ko oyiyi nam osore ano patututu akwara bia nta no ho ndi otimi ko ntem ndi ne de be do so achen oba ne de no ndi etora bia ya eni kwase ehunu tra ananse ehunu se eretoto se de abrofo de na etie ho enye sa pepepe yo nti prof na chese enwumra ba ye nyina efi edwuma ba na be ma ne di kan eba fie a otimi no abibisi oba na chi ana se oba no ye gya wafum na be ma na di kan aba de maintain mpani nsem da mete wase so ena asitena yi de oba kwa timi che epon anadwo esen be ma ene na enye afum dwuma sa se ye gya wo ho onkwa wo afum one oba otare wo ho oba wo hye wachi na okunu adika aba fie na wo gya wafum ho edin kakra se ebesi so ne mbom se ye ka se no ma sesa wo ba bia asesa wo mmea bi te se yemfa ne se ene oba timi doctor be man so timi doctor oba timi engineer be ma timi engineer sa fan mu hode ene eno ma bi asesa na mbom ye ba se afomdwuma ne ahoden dwuma de a nsesa ye bi ama na chese ye dada asisina mu de oyi ma afiri mu a enye yi na ene se na wiase na bo mema nso te ase sa o munim ne sa nso
Saa. Obey then where you were free. Inti hia ben pa na ehu hia ewo ye dada system. Onyame na abɔ ne wiase na abɔ nipa mienu ana wama obiara de otimi yɛ obiara nso de bibi wɔ hɔ a yɛn nyinaa yɛka etini bom ne ayɛ yɛhwɛ nkɔdaa titi yɛ mu a yɛkan na sɛ wɔyɛ bɛrima mmerɛ a onyankopɔn de bibi ahyɛ mmaa mu sɛ ne ba osu tete no nanso ɔda so wɔ abadayɛ ma no no ɛmɛma sɛn ɛna ɔno akɔ adwuma ba a wabrɛ na ne ba esu ɛteatea mu anadwo no a ɔbɛfa no bɔkɔɔ ɔsan sɔre akɔ adwuma ɔbaa deɛ na kyerɛ sɛ yesu a nyankopɔn onyankopɔn sɛ akɔdaa bi yɛ yɔna wɔyɛ ma no boro so a ɛmɛma dodoɔ sɛn ɛna timi ɔnhwɛ koraa na ɔkɔbɔ akɔdaa no ampa so ɔhun sɛ ɛyɛ esu a nyankopɔn na ɔde ama ɛmaa saa su no ɛmɛma ne ni bi so ɔhun ɔmo obi koraa baako mako na ɛwɔ no ketewaa bi enti ne sɛnti no ɔmo yɛ ho adwuma saa yo ɛne prof yɛbɛda wase bebree wɔ nkyerɛkyerɛ a ɔde ama ɛnyɛ nipa nyinaa na enim tete no kane sɛnea ne yɛyɛ no ɛne sɛnea ɛnɛ yɛdaadaa system mu nso no yɛbɛsi fa ayɛ no na mɛgyina akwanya yi so ɛde abɔ mmaa nyinaa aba so yɛbɔ yɛn ho mmɔden na ɛwɔ sɛ yɛma yɛni sɔ deɛ yɛyɛ no na yɛn nuanom mmarima nso yɛbɛsrɛ mo mumpia yɛn na yɛne mo mbɔ bra no sɛnea ɛsɛ nti na happy International Women's Day to everybody yɛda mo ase bebree da foforɔ yɛbɛsen ahyia